Pakyɛw, menkura no bɔne. Obi na ɔyɛ me adeɛ bi a m'ani ngye ho. Meka a, boafoɔ nni hɔ nti, ɔyɛ me deɛ ɔpɛ. Ɛyɛ de adea. Mepakyɛw, na mekɔ sukuu. Na mekɔ sukuu no, P6, na meyɛ obi a na mebɔ bɔɔlo paa nti, menyaa bɔɔlo no mu anaasɛ. Adɛn na asɛ wote ho saa? Ho keka wo. Pakyɛw, daabi. Wote ho dodo, so te ho. Yɛnkɔ ɛ. Nti bɔɔlo no mu na asɛ sɛ mepiraeɛ. Nti mepiraeɛ no, mpapa no, na mpapa yɛ sogya. Nti me papa nom de me kɔ hospital ne adeɛ aa fɔɔ so yɛ aa. Na mo bɔ bɔɔl. Na me bɔ wɔ pieces. Na wo pira yɛ. Bɔɔl naa mu kɛkɛ no. Bɔɔl no mu aa. Sɛ asɛ sɛ me clash nti asɛ sɛ m'akyi nkasɛɛ no. Nti asɛ sɛ me nya problem bi wɔ hɔ nti me papa de me kɔ Koforia Roman hospital. Ɔmo kɔ twaa me x-ray na dompe na maka abɔ ho sei no. Dompe no ba na asɛ ne mu emu abie sei. Nti ɔmo kɔ de me kɔ hospital saa nti Nyame adom me brother baako nso ɔno nso ɔnyaa chance. Na ɔyɛ police, ɔpaase out na yɛde no kɔ guide ɔmanpanin Kufuor. Ɔguide ɔguide Kufuor nine nine 9 months ɛkɔ one year na ɔyare ɔcastle hɔ. Yɛkɔ faa no baeɛ pɛ na ɔbɛwuiɛ. Wo maame ba? Me maame ba, me papa ba. Ɛneɛ mo so Yɛfrɛ no Charles, wo Charles fie Ofori. hɔ nso deɛ nneɛma ntere ne ba hɔ. Ɛnkɔe. Yɛfrɛ no Charles Ofori. Ao. Nti ɔwuiɛ na ɔno na na anka m'ani da no so sɛ nka ɔno nko anya Agya, chance deɛ ɔbɛboa nka wo. ɔbɛboa na anka me nan no wayɛ de ama me. Nti ɔwuiɛ nti na papa no na struggle kakra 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 na papa no nso ɛbɛwuiɛ. Na ayɛ sɛ ato ato deɛ den, me nso mentumi nkɔ mma. Nti menam obi so na me nsa kaa Honourable Atakyea number. Yɛn ara Atakyea. Patwɛn ɛna mefrɛ no bɔ no amanneɛ sɛ Honourable sei ne sei ne sei ne sei nti ɔtee sɛ mekaa sɛ me bla guy de Kufuor sei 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 na ɔse oh don't worry hu coordinator no wɔ me kurom hɔ no na coordinator no mfa wo nhyia na bra kyɛ bi Yawada ɛbɔ 4 o'clock a ɔmfa no mmra na meka sɛ papa kora hyɛ fridge no so don't worry ɔdeɛ ɔba a. Enti 4 o'clock no coordinator no ne me kɔɔ, yɛkɔɔ fie na afei na ɔma ɔma ba no ne me tena ase na mekaa m'asɛm nyinaa kyerɛ no. Ɔse oh, na anka ɔbɛpɛ adwuma bi ama mayɛ na anka wapɛ sika bi aka ho ama me, but sɛ mekɔ ɛna sɛ mekɔ nation no nso no sɛ meni control ɛwɔ private no, meni control ɛwɔ private no ɛna meni control ɛwɔ serenity no. Ɛno nti ɔyɛ sɛ sɛ ɔde me kɔ akɔyɛ adwuma no a ɛnyɛ yie, nti ɔno ankasa bɛ struggle na wasa me yareɛ sɛ me ho tɔ me a na ɔno ankasa pɛ adwuma na mayɛ dɛn mayɛ. Enti ɔgyee me number na ɔse yɛnkɔ fie. Enti menam kwan so a mekɔ bɛyɛ 10 minutes drive a yɛrekɔ no, ɛna obi frɛɛ me sɛ, "Wo ne Steven?" Ɛna mese, "Mpakyɛw, ɛɛ, me ne Steven no." Na ɔkyerɛɛ me sɛ ɔno abɔ atakyea sɛ kɔ na kɔboaboa ho na Ahemanakye ɔde private car bɛma yɛ sɛ yɛmfa mmɛfa wo na yɛmfa wo mmra fie wɔ Accra, East Legon, ɔmfa nkɔ hospital na ɔnhwɛ wo. Na mese okay. Enti mewɔ hɔnom ara ɛbɔɔ 8 o'clock na obi foforɔ nsa frɛɛ me. Na ɔse me ne driver no a mede car no ba bɛfa wo na kyerɛ me baabi a wote na ɛbɔ 4 o'clock a me mmra mmɛfa wo. Na mese okay na mekyerɛ no. Ɔse ɛne saa deɛ a hospital na yɛde wo kɔ nti ɔse obi ka wo ho. Na meyɛɛ sɛ mefrɛ coordinator na ɔse oh sɛ ɔno abɔ atakyea ɛsɛ sɛ memfa wo mmra Kyebi na mede wo aba na ɔse ɔde wo kɔ hospital deɛ a mɛka ho ne yɛyɛ dɛn ne yɛkɔ. Nti mebɔɔ no nti around by 3:30 na driver no frɛɛ me sɛ ɔde car no reba o nti yɛnsɔre na yɛmboaboa yɛn ho. Nti yɛboaboa yɛn ho nyinaa set na ɔbɛfa na ɔde yɛkɔ East Legon Atakyea fie. Nti Atakyea ma girl baako wɔ ne fie hɔnom de no tenaa car front kaa yɛn ho sɛ girl no nka ho, ɔmpɛ sisi sɛ obi bɛdi sika a ɔde ama me nti no. Girl no kaa ho na wɔde me kɔɔ Ghana and Canada wɔ East Legon Agyengano. Wɔde me kɔɔ na wɔkɔhwɛɛ me. Doctor no ma yɛkɔtwaa MRI ma ɔno abɔ atakyɛ tua ka no nyinaa de maa me. Ɛno nti yɛtwaa MRI no wieɛ no, doctor no anhu yareɛ no. Ɛna ɔyɛɛ sɛ wei deɛ ei, me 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 deɛ no yɛ specialist, ɛyɛ spinal cord specialist paa, sɛ yɛanya a yɛntumi nyɛ dɛn mmɔ. Ɛno nti na papa struggle yi ara wanyɛ dɛn wanya no. Ɔsɛ yɛnya spinal cord specialist no. Ɛno nti ɔyɛ sɛ n'adamfo bi wɔ aburokyire but ɔni Ghana, but meka makoma ntom yɛ ma memfa nyɛ osu na ɔne ne bɛkyate ne di nkɔmmɔ ahwɛ kwan a wɔbɛfa so ayɛ dɛn aboa me. Nti yɛba back to Honorable Atakyea na Honorable Atakyea ne private car no ɛsan ma wɔde me baa fie. Nti sɛ tam a me me baa fie no by one week time ɛkɔ na doctor no frɛ me, ɔgye me number na ɔfrɛ me sɛ Steven, na me sɛ doc. Ɔsɛ doctor no a meka n'asɛm kyerɛ wo sɛ ɔwɔ aburokyire madamfo no waba Ghana because of corona virus n'aba nti no waba Ghana ɔbɛhwɛ coronafoɔ no nti no ɔwɔ Nabi ɛyi waba Nabita hospital Tema Committee 4 na ɔyɛ adwuma. Me ne no adi nkɔmmɔ ayɛ biribiara book biribiara de ama wo nti da sei frɛ wo na ɔba takyea na ɔmfa private car no mfa wo nkɔ time sei ɛmɛ mboro so ɔba 9 o'clock ɛbɔ 12 a wapɔn na ɔkɔhwɛ ayalefoɔ. Na me so okay na mefrɛ chairman na chairman frɛ ɔno abo na ɔmde private car san bɛfaa me daadaa no na ɔmde me kɔɔ Atakyea fi na ɔmo ayɛ sika na yɛ san de kɔɛ na ɔhwɛ me. Na nti doctor no yɛ sɛ yɛnkɔtwa MRI foforɔ na daa baako na dɔ yɛkɔtwae no ɔhu nti ɔno ankasa twerɛ nneɛma foforɔ na yɛkɔtwae na ɔno abɔ Atakyea san tua sika no nyinaa san de maa me. Ɔtua sika no nyinaa san de maa me. Ɛna doctor no nti doctor no kɔtwae a yɛtwae de baa, doctor no kyerɛ sɛ spinal cord no baabi aka nti ama pressure bɛsi hɔnom nti na controlling no sɛ me no to sisi a wo mepaakyɛ wo sɛ private de wa wɔ control Johnson de wa wɔ control, me deɛ no nyɛ adwuma. Ɛno asɛ ɛba. Ɛhɛn, me ni control ni saa no. Nti no sɛ me ma ɛnne me saa. Dabi. Me ma hu sign na na hu sign na fast waso akɔ na ma sɔre. Nti Ɛno nti ɔno yɛ na ɔkyerɛ sɛ ɛno nti na control no yɛ saa but ɔyɛ surgery a control no bɛyɛ dɛn ɛbɛba but me nan no deɛ mennya no sɛdeɛ Nyankopɔn bɔɔ me no but ɛbɛyɛ 95% 5 bɛyɛ dɛn ɛbɛyera because akyɛ. Ɛso ɛho aka kakra. Patwɔn ɛ na me sɛ okay mɛyɛ ɛna ɔse ma menka sɛ mɛyɛ na mmom menkɔ na me ne awofoɔ no kɔnkɔ dwe mentumi mfa me pɛ nka sɛ mebɛyɛ surgery na mede m'adwene menkɔ na mekɔbɔ awofoɔ no ama na maame no biribiara nte aseɛ. Enti mekɔeɛ na mekɔbɔɔ maame no maame no maame sɛ wɔn nso wobɛyɛ na me nso mɛyɛ sɛ owuo mu nkwa mu mɛyɛ dɛn mɛyɛ because ayaresa deɛ sɛ ɔhoɔden atumi yɛ biribi ɔnni ahoɔden antumi nyɛ adwuma na wɔn nso okay waka deɛ a okay enti honourable ɛmɛ yɛkɔɔ yɛkɔɛ ne doctor no kɔka sɛ na doctor no kyerɛ sɛ ɔbɛgye 1 billion. Menim sɛ tete sika no ɛyɛ ɛmɛ sɛ bɛ 2020 nti ɛmɛ sɛ bɛ 5 years ni ɔbɛgye 1 billion. Nti ɔsan biribiara sɛ ɛnyɛ me na mehwɛ me ho, nti biribiara na yɛde kɔma ɔno atakyea chairman no gye a na ɔde akɔma ɔno abo atakyea because nyɛ me na mehwɛ me ho. Nti no biribiara ne ɔsensan biribiara na ɔde kɔma no. Nti ɔde kɔma no na chairman no frɛ me sɛ ɔno abo sɛ 1 billion ne deɛ scandals because ɔwɔ ɔmo a yɛ nokuro Nyankopɔn no yɛ kurom wɔ ebi 20 million wɔtua na ɔyɛ ama wɔn ebi 100 million baa me deɛ no otua me deɛ no nyinaa bebree bɛ lock a ɔnya mmoa wɔm. Nti memfa na mempɛ obi na ɔmmoa no nsupporto na ɔmo nyɛ mfɛ ma me na me sɛ okay. Nti brother bi wɔ Movement TV, yɛfrɛ no Bro Ofori ne so na menyaa na ɔsɛ sɛ yɛfrɛ me Ofori nti ɔno nso yɛfrɛ no Ofori na ɔpɛ m'asɛm. Nti mekɔdii ne nsɛm wɔ Movement TV ɛna mekɔhyia asɔfoɔ bi wɔ hɔ. Nti daa asɔfoɔ no ɛna ɔlinke maame Fɔsti no. Ɛduru hɔ o, ɛduru hɔ, adwumantelɛ na ɛduru hɔ o. Evangelistfoɔ adwumantelɛ yɛ a yɛgyina kwan de ayaafoɔ gye sika ntelɛ no ɛna ɛbobɔ ba no. Na ɔlinke maame Fɔsti no, nti ɔfrɛ maame Fɔsti ni, maame Fɔsti ni baa hɔ nom ɛma allegedly ntelɛ. Ɔfrɛ maame Fɔsti, maame Fɔsti ni baa hɔ, maame Fɔsti ni Blow Foli ni Movement TV fo no nyɛ gyegyina hɔ bi. Ɛna wɔde me kyea ne sɛ sei ne sei ne sei ne sei na ɔmu hia nti amount sei, nti wɔsrɛ ɔmmoa na me nsa nka bi. Na maame no maa me number bi. Number no a ɔde maa me no, ɔmatwerɛ so ɔmatwerɛ number bi wɔ so, Ɔhema Fɔsti, ɛna ɔmatwerɛ edin bi wɔ so, ɛda fie. Ɛna megyeɛ na ɔsɛ sɛ menyɛ sɛ sɛ ayɛ sɛ obi ama wo card na ne number ne ade nyinaa gu so. Na me so okay, na megye na ɔno nso gye me number. Nti mekɔɛ ba one week time to ɛbɛyɛ one week ana 2 weeks time na ɔfrɛ me sɛ Tuesday memboaboa me ho na membra, ɔmbɛyɛ wei na ma me. Na me so okay. Nti Tuesday na mekɔɔyɛ no, ɔde me kɔ ɔmo twa me sɛnea me nante ne ade nyinaa de baeɛ na ɔmo yɛ biribiara ɛde maa me na ɔde me kɔɔ TV na meka me haw nyinaa na ɔyɛ maa me. Nti ewieɛ na me na meba back na ɔmaa me 1 million sɛ memfɛ nyɛ lɔlɔ fɛ na memfɛ mbra. Na me sɛ okay. Nti mebaeɛ na ɔkyerɛ me sɛ next ɛyɛ that week ne Tuesday no ɛyɛ dɛ sɛ yawada na ɛsan ba no mensan mbra na ɔn sɛ ntwa biem nka ho. Nti mesan kɔɔɛ na ɔsan yɛ na ɔmaa me 70 Ghana, ɛyɛ old currency ne, sɛ memfɛ nyɛ lɔlɔ fɛ na mede baa fie. Afei nea aka no deɛ mankɔ biem. Ɔmaa na ɔmo roll wei sei naa nti ɔmo roll one week bia ɔmo roll no two nti ɔmo yɛ no four nti ɛyɛ one month na ɔyɛɛ. Nti owie nti ɔno ankasa tumi frɛ me sɛ wei deɛ kɔ yɛ aburokyerefoɔ no ne wɔ biribiara wei deɛ kamakoma to na Nyame adom nti biribiara bɛyɛ na aburokyerefoɔ ne weifoɔ biribiara bɛyɛ kam. Me so okay na ma kamakoma to me yam. Afei ɔfrɛ me ɔso wei deɛ kamakoma to yam deɛ ma memfa 1 million koraa ntom na fa tɔ duane di na me nso na ma kamakoma ayɛ dɛn ato me yam na mete hɔ nom. Nti edu yɛ a mekɔɛ na ɔfrɛ me na ɔso deɛ nipa bɛyɛ na wayɛ no deɛ yɛn nsa kan ya ne 22 million old currency no, 22 million ne yɛ nyae. Nti deɛ gye me nso sɛ mebu amfu anya me hwee sɛ deɛ ɔde bɛma me a me na meyɛ dɛ mekɔm baa bi. Nti mebaeɛ no sika na ɔde maa me no ntimi nso na atakyea nso no nsɛ ɔno nso sɛ mekɔ me nso menyɛ obi. Nti madamfo bi de me kɔ Bungurugu sɛ nka me nkɔnkɔyɛ me na de bibiduro kɔyɛ ama me da baeɛ na ɔde me kɔɛ sɛ na wɔyɛ criminal. Me nso na menim sɛ wopɛ ayaresa a obi aka asɛm a ɛma wo kyɛnsi na nka wopɛ w'ahotɔ. Obi aka asɛm a ɛma wo kyɛnsi asɛ ɛna asɛ na woayɛ gyimifoɔ bi biribiara because adeɛ na wopɛ nti no epia wo kɔdu. Nti mekɔɛ sɛ na abɔyɛ ne mfi Bungurugu na ofiri Togo. Togo no biribi ofiri efiri Karakatia. Wɔkɔku koraa. Karakatia. Nti ɔde me kɔɔyɛ a ɛdii one week na ɔbaa yɛfi yɛfie nso na ɔte ɛwɔ asafo hɔ nom. Ɔbaayɛ no na ɔbɛwurutu obi 1 billion ɔde sika no dwaneeɛ na ɔmo frɛ me sɛ, ah, bɔyɛ ne sei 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 sei. Nti ɛbaa no sɛ ɔsesan ne number, mefrɛ no so ɔnkɔba na ɔfrɛ ne papa no. Nti ɛma meyɛ m'adwene fast sɛ no akɔ abɛto mu ha sɛ ɛma bɛhu ne fie no ɔmbɛtumi abɛyɛ me bɔne sɛ ɔma me nsa nkɔ back hɔ na m'adwene yɛ fast. Ɛna edu anadwo nso a ne papa tumi bɛgyina me gate na no wada wada ɛhɛn wada na meyɛ fast na mefa me nneɛma nti fast na brother mi de me fa moto na yɛbɛdu border no so na ɔmo de me fa VIP na me baa back. Nti me baa back no ɛna me san mamada foforɔ bi san wɔ ɛyi Walewale. Wodu Walewale a kuro bi wɔ hɔ nom yɛfrɛ no ɛɛ ɛɛ Nasia. Wodu Nasia, wodu Nasia na sɛ wusia kuro baako bi san wɔ yɛfrɛ no Karakatia. Ah boy. Karakatia. Nti sɛ asɛm a meka yi sɛ meboa a masɔ Bible mu na mede kasa. Nti boy mamada fo san de me kɔ hɔ nom. Madamfo no san de me kɔɔ hɔ nom ma wɔn kɔ treatii me ara. Enti madamfo no nso daa me dɛm wɔ asafo hɔ. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ, ah, Agyei, me na mede wo akɔ North a wo saa ho yareɛ. By 2 o'clock so wote TV so yɛ de wo siresire sika. Na me sɛ, ah, asɛm bɛn na woka yi? Mayɛ dadaadada wɔn maa me 22 million pɛ. Na afei adɛn nti? Ɔse wɔn ayɛ no live program anadwo 12 o'clock na wɔn yi no saa. M'ani no sees belief. Na me nso deɛ to bo ase, me deɛ mennye nni sɛ wo na woyɛ dɛn, woka. Na me deɛ meyii m'ani firii so. Enti wɔn ara na maa no yɛɛ sɛ aduro na meyɛ hɔnom aduane no mentumi nni. Akpele ne wei na wɔma Ah, yɛ wo mentumi mpae no nni. nso obi favorite yɛ Mentumi deɛ nni. yɛ deɛ yɛpɛ. Ɛne ɛno ani Mentumi deɛ nni. akplɛ Ɛna maa no yɛɛ sɛ ɛne because of condition nti abɔdetagyi no. ɛpɛ paa. Because of condition nti ɛmaa me so bɛtee koraa wɔ hɔnom. Me mmra back na wɔmfa aduro no mfa VIP na wɔde asɛn me. Na ɛwɔ adeɛ bi koraa ɔba abɛyɛ wɔ yɛn fie ɔde ama me a ɛbɛma ayaresa no aba. Enti mebaeɛ na m'adamfo baako san frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ah sei ne sei ne sei ne sei nti ɛma me frɛɛ Bla Ofori no. Blofoli no ɔwɔ Movement TV no, ɛnam ne so na mehuu sɔfoɔ no sɛ, Blofoli, sei ne sei ne sei ne sei na ɛkɔ, but mempɛ sɛ mɛyɛ adeɛ a mobɛka akyerɛ me sɛ deɛ meyɛ no nyɛ. Enti monkasa nkyerɛ ɔsɔfoɔ sɛ ɔna ɔde me kɔmaa maame no, nti ɔmfrɛ maame no sɛ deɛ ɔyɛ no wɔnya na ɔnyi me mfi TV no so. Na ɛyɛ 22 million pɛ na ɔde yɛɛ dɛn? Ɔde maa me. Nti adɛn na mogu so Afei adɛn regye? nti na wogu so yi na wode pɛ sika? Na Blofoli sɛ wode ka w'akoma to yɛ na ahotɔ na mese daabi, mentwɛn ma me ho ntɔ me, deɛ mewɔ ha sɛ deɛ medi no wonim deɛ medi, deɛ mepɛ no wonim deɛ mepɛ, nti mentwɛn na Blofoli frɛɛ me sɛ ka kyerɛ me sɛ wafrɛ producer no aka kyerɛ producer no sɛ ɔnyi adeɛ no fi TV no so nti ɔmo nyɛ bio. Nti around bɛyɛ da bɛyɛ one week time me ankasa me wɔ dɛm, yɛse see is believe, me ankasa me wɔ dɛm, nti mewɔ dɛm na m'ani nkum na mese wei deɛ ma mensɔ TV na menhwɛ war film, nti mesɔɔ TV na mede kɔto hɔ nom a na ɔmo gu so yɛ program no live, sɛ me sɛ mede phone no koraa ɛrekɔde yɛ. Eh yes sɛ sis believe mea mede phone no rekɔde yɛ. A ɔmo gye ɔmo de yɛ. Ɔmo de yɛ live adeɛ no yɛayɛ deda ɔmo ayɛ no live ɛwɔ TV no so nti anadwo no me frɛ boy no ka kyerɛ no sɛ ah masa mahu boy bi a yɛfrɛ no Ofoli Steven ɛda TV no so a mo siesie sika de ma by boy no ɔyɛ nice guy boy no yɛ nice guy paa nti me nso mema boy no 500 million na mo de aboa boy no na ɛyɛ mea na na mekasa ba na ɔmo nim sɛ ɛyɛ mea na na meyɛ dɛn mekasa no. Na me head ayɛ sɛ mɛma boy no 500 million na ɔmo nfa mmoaboa na boy no yɛ nice guy na ɛyɛ me a na me ne ɔmo kasa na ɔse okay neɛ saa deɛ waka deɛ a yɛayɛ dɛn yɛate. Wo head afrɛ wɔn. Me head afrɛ ba na ɔmo Ɛyɛ sɛ wo na so nyɛ. na me nam ampa ɔmo nim nso na ɔmo de siesie sika sɛ ɔmo de ma me. Ɛno nti ɛbaa ne saa no Recording no wɔ hɔ. patwɔn ɛ ma record ne nyinaa Ah, ewie ɛno nti mete. ɛbaa ne saa no ɛna adeɛ kyeeɛ no ɛna maame Faustine frɛɛ me ɔbɛpɛ 500 million no. Ɔfrɛ wo no ɔse dɛn? Ɔfrɛ me na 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 meka sɛ Ɛɛ mummy ɔse ɛɛ ɛna mese ah okay ɛɛ me na seesei na te sɛ me ne ne kasaeɛ ara na ɔse okay operation no meekɔ akɔyɛ wɔ Nabita hospital Tema committee 4 ɔno ka kyerɛ me sɛ yɛkɔ akɔyɛ no wɔ Korle-Bu na ɔnim sɛ ɛyɛ mea mpakyɛw ma evidence nti ma ma record biribiara ɛwɔ Ɛyi no so ɛma me de ama mo. Monyɛ ne yɛmfa ntom na Tama ɛnyɛ me yɛn ho rekɔdo mfom. yɛ a mede yɛɛ wieɛ me wieɛ no ɔsan ne me kasaɛ ɔne me kasaɛ na mene boy no kasaɛ aa yɛ wieɛ no afei wie akyire no ɔmo di matɛm ka maame no me yi me ho adi kyerɛ ɔmo sɛ ɛyɛ mea na afei ɔmo hu me no ɔka kyerɛ me sɛ woyɛ nipa fo paa ɔdi matɛm na me sɛ wodi matɛm woyɛ adeɛ a m'ani ngye ho ma stop wo nstɔpo afei deɛ mayi me ho adi akyerɛ ɔka kyerɛ me sɛ meyɛ nipa fo boy no ka kyerɛ me sɛ boy no wɔ studio no ka kyerɛ me sɛ Baabi a mepɛ biara memfa nkɔ. Na maame no ka nso ka kyerɛ me sɛ ɔmo ɔwɔ lɔya. Ɔwɔ lɔya. Nti baabi a mepɛ biara memfa nkɔ. Na deɛ mayɛ koraa mpo koraa no, mepɛ a ɔmbɛbɔ no saa. Nyɛ saa deɛ a, memfa sika no a mede ɔmde maa me no mfa mbra hɔ. Nyɛ saa deɛ ɔmbɛbɔ no saa. Recording wɔ hɔ. Ɔmbɛbɔ no saa. Ɔmbɛyi no saa. Ɛndora, ɛndora ɔmo yiiɛ. Mefrɛ, mefrɛ bla, bla panin ɛndora. Ah! Ɔmo yi no ɛndora san yɛ biem. Na mefrɛ bla, nti sɛ time a ɔyɛ, ɔmo pɔn yɛ no na mefrɛ maame no ka sɛ, mummy, Oh Steven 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 oh wei deɛ meyɛ sorry yɛyi no yɛgu so yi no saa nti yaw a dɛ woyɛ bɛ naawɔtwe no yɛnyɛ sika kakra na wabɛgye na mese yoo wodeɛ waka deɛ a Ɛɛ na ɛne mate. adɛn na wontwɛn na yɛnhwɛ. Pacho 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 sɛ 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 menwie sɛ waka saa deɛ a mate na mese okay anaa memfa sika no nsɛn no wɔ phone so na mese daabi mɛmfa nsɛne mo phone so nti mefrɛ brother maame no ɔn ɔde 5 million 10 million bi bɛsɛne wo. Tie, ma menka nokorɛ wɔ yɛn adwuma yi mu nkyerɛ wo. Ɛtɔ da bi a, sɛ obi de ɔhaw bi saa ba a, saa adwuma a yɛyɛ deɛ me mahu firi me previous station ne sɛ favour ankasa ɛdi akotene wɔ saa adeɛ wei mu. Obi wobɛtumi n'asɛm awerɛho paa, nipa baako kura ma no hwee. Obi nso ne deɛ nyɛ yi biara. Bible sɛ nipa ɛwɔ ɔdɔ soronko. Asɛm no atwam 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 still na wɔn sɛnde no. Ebetumi ayɛ sɛ ebi ada a ɛda so no koraa wɔn bobɔ no. Bi a wɔn nya wɔn nya biribi papa bi a wɔ ho. Ebetumi a ebetumi nso aba sɛ bi a wɔn nya biribi. Deɛ di kan wɔde ne airtime wɔde kyɛɛ wo. Wokɔɔyɛ no woantua ɛɛ ne ka sɛ metua ka nti monyɛ advert ɛmfa mpɛ sika ɛma me. Ɔmo na ɔmo de ɔmo airtime so ɔmo boa wo nti adeɛ wei no ɛyɛ me sɛ communication bi na ɛnkɔ so yie baabi. Eti ka ɛsɛ wɔn no ɔmo frɛ wo na ɔmo ne wo tena ase. Me number koro ɔmo nim. Ɔmo nim me number na na meka. Wokɔɔ hɔ baa ɛdi sɛn? Mekɔɔ hɔ me sɛ mekɔɔ hɔ baa ansa na mekɔ Togo no. One month. Bosome sɛn ni? One month na mesan kɔ ɛɛ kɛrɛkɛ ɛna mesan kɔ nti 4 months. Bosome 4 ni. Bosome 4. Ɔmo ayi akɔpem December. Sɛ na mmerɛ a wo no wo ne wɔn tete mu no wɔn ka kyerɛ wo sɛ wɔn bɛyi no for how long? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔde sika ɔde 22 million kyɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔmo ne ma wie. Wɔn ne wawie. Ɔmo ne ma wie. Na afei nea wɔn yi no bebree saa yɛ sɛn? Allege deɛ ɔka yi sɛ nokorɛ a wɔn yi no saa bebree no yɛ dɛn? Ɔmo ne ma wie. Eti wosusu sɛ ebi a wo sika no bi ɛ wɔn anya sika no bi ɔn? Oh mummy ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ because adɛn nti na mekaa sɛ mema 500 million na wo se yoo wate but boy no nso a wonni mu no. Me nso na me ne wo kasa no. Ɛɛ sɛ ɛno deɛ wɔɔgye ato hɔ na ebia wafrɛ wo. Ɔnni me number. Wokɔɛ no a ne wɔn kɔyɛɛ saa yi nyina wɔn angye wo number. Me number no nso a na mede frɛ no nso na na ɔso oo. Mepa kyɛ sɛ wokɔɔ hɔ no ɔnim wo number no ɛneɛ 20 million no wɔn de faa he na ɛmaa wo. Ɛno no na mewɔ me number na na me ne wɔn kasa but that number no nso a mede frɛ that number no nso a na mede frɛ wɔn na wɔn anhu me no. Ɛndeɛ nipa dɔɔso. Ɛno deɛ nipa ɛdɔɔso. Deɛ mpɛ sɛ mehu ne sɛ ɔmo ni wo number, ɔmo yɛ dɛn sɛnde sika no maa wo? Me kɔ studio. Ah ɛndeɛ ɔkɔ gyee. Ɛɛ studio na me kɔɔ yɛ. Ɔmo hyɛ me date. Ese sɛ ba a wo baeɛ no nyinaa deɛn na apɛ sɛ ɛboa wo ho? Ba a me baeɛ nyinaa ne sɛ sesei no sɛ me ka a ɔmo nnyae, me ka a ɔmo nnyae. Ɛɛ ɛno deɛ sɛ ɔmo gyae. Nipa no ɔbaa sɛ ɔbɛpɛ mmoa. Me ka ɔmo nnyae. Moanya bi ama no. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ Ebi mma bie mu a wanya monyi kakra picture no ama me mfiri me nso so. mmra mmɛgye. Kakra na wanya no mummy ɛnyɛ kakra because evidence na ekura me no nso no. Mentie recording no. MC a. Mepa sɛ 1 billion. Wɔn sɛ ɛyɛ 1 billion. Ɛɛ wɔn sɛ sisi na ankasa ankasa no ewiase no a yɛwɔ no ɛɛ mu na wɔn sɛ wɔn hia daa amount no. Korle Bu na wɔn sɛ wɔn hia daa amount no. Na mpatsɔ wɔn sɛ amount no nyinaa yɛ ahe. Mepa sɛ 1 billion. Wɔn sɛ ɛyɛ 1 billion. Ɛsɛ maame no na ɛkasa no. Ɛɛ wɔn sɛ sisi na ankasa ankasa no ewiase no a yɛwɔ no ɛɛ nipa bɔne ama nipa papa yɛ yi. Yɛn mo bɛtumi. Yɛbɛtumi atwa ɔmo a yɛaboa ɔmo nyinaa anaa wobɛba yɛ TV akora no a. Me deɛ nka mepɛ sɛ nka mehu boy no ankasa ankasa. Sɛ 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 mɛba hɔ koraa mpo koraa no a, momfrɛ boy no. Ah, okay, Na okay. ɛhɛn, wote deɛ meka no ase? Mate Sɛ ase. moba hɔnom no a, momfrɛ boy no ankasa na boy no mmra hɔnom because nnipa bebree yɛ saa no a, wɔmfa mma wɔn. Ɛyɛ ampa, ɛyɛ ampa pa. Ɛndɛ koraa yɛbɛ present sika ama obi a ɔyare. Sɛ wobɛhwɛ me 11 million yi a. Ah, nti wo deɛ saa boy no na mahu sɛ mepɛ sɛ meboa no because eh, boy no Mate. ɔyɛ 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 nice guy a sɛ Very nice guy. ofi Ɔni obiara, ɔni obiara. nti mommɔ mmɔden ma mo nsa nka boy no number anaasɛ momfrɛ no na Yɛbɛfrɛ no na yɛne wo baabi a wopɛ sɛ wɔ yɛnhyia na yɛde wɔn aba anaasɛ yɛbɛma waba. Eh, wo deɛ sɛ studio Abj ɔkɔ koraa mom no a yɛmfrɛ maame sɛ no wai ɛyɛ ɛyɛ Madam yi a Faustina. na monim monim doctor no nso number doctor no ɔbɛyɛ ama no monim doctor no number. Doctor no deɛ yɛangye ne number but ɛno ara ne sɛ mo so yɛba sɛ yɛde yɛwɔ document a ɔde yɛ processing no ebi yɛde to TV so ne ade but Korle Bu ankasa na ɛsɛ sɛ yɛkɔyɛ no. Na wo ankasa ankasa wo number wɔ he? Me ankasa me number nie. Ah saa. Na baako no a na ɛda so no na ɛyɛ merchant registered merchant. Enti enti anadwo me enti anadwo no anadwo me frɛ yɛ ankɔ. Ɛhɛn yɛahakye yɛhakye yɛ nti mekɔ MTN nti ɔmo aka nso sɛ mo obi amfrɛ mfa ho. Na in case ebi a that number no sɛ obi pɛ sɛ ɔsɛn ne sika fa hɔ no nso ɔne na ɔde kɔtu na ɔkɔfrɛ wo number ɛsɛ ɔde kɔ. Ne sɛ wobɛtumi asɛne wɔ so but wontumi mfrɛ number wobɛtumi anya me wɔ wɔ akyi nie me WhatsApp me biribiara ne deɛ mede afrɛ wo. Okay wo deɛ me number ni nti mo frɛ boy no yɛ biribiara wie wie na mɛtumi ahyia boy no wɔ studio de bi awie a mɛba mɛba hɔ. Mepakyɛ mepakyɛ yi mate. Nyankopɔn nhyira wo nti bɛte yɛ mmerɛ. Okay okay. Thank you so much. Yo, esi, sɛ si, baako wɔ hɔ. Yɛ yɛ brɛ no, yɛbɛtumi abɔ ne mmiɛnsa nyinaa. Gye wo number ma me wabɔ amaneɛ sɛ mede number no ama wo. Ah ah sɛ number no a wode ɛyi ɔyɛma fɔti de frɛ me sɛ ɛno ɛni. Ah me ne hwan na ɛkasa yi? Stephen ni anaa? Mese, me na mese mewɔ East Legon no. Dabi hold on, Stephen nie, ɛnyɛ wo na wobaa ha no? Dabi dabi dabi, ɛ, mebɛyɛ dɛn wɔ hɔ no? That's your voice ayɛ me ɛyi familiar bi. Oh no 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 no, na me dɛ, me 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 dɛ mebɛyɛ dɛn wɔ hɔ nom? Anadwo no, anadwo no, anadwo no na asɛ na mete me. Yeah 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 yeah, ɛsɛ wo frɛ me, sɛ na mekyerɛ wo sɛ adeɛ kye a mede ɛyɛ wo number bɛma na ama no afrɛ wo, nti na mebɔ wo amaneɛ, but wo voice ayɛ me sɛ so obi a me ne no ahyia da. Asɛ obi a wo ne no ahyia, ɛwɔ he fa? Hello. Me ne no hyia wɔ Asalam Down, yɛ office yɛ. Hello. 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 Fa voice no to mu ɛ. Ho anadwo na me huu program na me so me frɛ na ba me frɛ na anyɛ na me mo san de another nurse san to so na me san follow that na ma na me na me frɛ na me na ɔka sɛ na me so pɛ sɛ sɛ me me send sika ba asɛ sɛ ɛnɛ wiase me nipa nka nokorɛ nti no me pɛ sɛ na nka me hu bɔyɛ no ankasa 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 ansa na nka me de sika no atum anaasɛ bi me hu bɔyɛ no anka me de sika no ahyɛ bɔyɛ no ankasa ansa na bɔyɛ yi ne ka kyerɛ me sɛ ɔhema first Hello. Maame Fosti, good afternoon. Afternoon. Akyɛw na aho te sɛn? Ɛda mu na. Wɔkɔ wei deɛ yɛfrɛ me ɔhene ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so a me Kumase. Yɛfrɛ wo sɛ? Ɔhene ni, ɔhene ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa, Kumase. Pacho Genesis. Aye. Pacho. Yoo, mefrɛ wo ɛnyɛ bɔne. Aba bla bi. Ɔse yɛfrɛ no Stephen Ofori. Na adwuma yi ɔn sɛ yɛn nyinaa yɛboaboa nipa wɔ hɔ a na obi aba. Ɔse ohia ohia mmoa boa me. Na obi wɔ hɔ a ɔbɛba no wobɛhu sɛ favour di n'akyi. Obɛnya sika bebree obi wɔ hɔ koraa a ɔbɛba wobɛka saa ebi mma. Nti ɔse ɔbaeɛ no ɛme sɛ monyaa kakra maa no eti ɔkɔɔɛ akyire yi no wahu sɛ moda so yi ne video no saa da biara waka sɛ monya ayi nso moda so yi nti ɔnte aseɛ ɔno n'adwene mu no ɔsusu sɛ ebia sika no bi wɔ hɔ na mompɛ sɛ mode bɛma no ɛna mebusa wo yi adaworoma. Ɔse yɛfrɛ no Stephen Ofori. Ae. Ama ne sika o me yɛ yɛ bi wɔ TV ti video no ɛnɛ. Maame Fosti, da ne ho kakra na wo line no breki paa. So wo tie me? Ae me tie o. Ɛnda no mo ɔmo nhyɛ ba. Hello ma hello Maame Fosti ei. Maame Fosti mepaakyɛw wo line no mu ɛɛbreki wo nyina yie kakra ma yɛn. Nsi na menfrɛ wo anaa? Yo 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 yɛate ɛm sɛ ɔse ɔte kaa mu ɔnsi na ɔnfrɛ yɛn na yɛnhwɛ na wei deɛ ɔnsa nsi na ɔnfrɛ Suleiman nya no yi moanya yɛ ba no nnora deɛ no anaasɛ moanya ɔbaa pa Faustina yɛnya yɛ ba nnora no Fosti ansa ɛnea momfrɛ Fosti ma yɛnhwɛ ansa abusuafoɔ a bishop na afiri apempradeɛ fie ɛnyina fie ne nkyerɛ mu nneɛma ɛgu hɔ no kyɛ sɛ wokura four cities koraa bɛnya bi atɔ okay. Hello Fosti. Yes, me ho yɛ paa na sɛdeɛ na meka no bra ɔsɛ ɛfrɛ no Stephen Ofori Menim Steve a mewɔ ayi mu bi na ɛde ne maa me. Ae nti me ɔbaaɛ no mekyerɛɛ mu kyerɛɛ no sɛ adwuma mi meyɛ bi. Yɛn nyinaa yɛboa nnipa bi saa. Ɛtɔ da bi a nnipa bi wɔ hɔ a ɔbɛba no kaprɛ koraa ɔnnya. Obi nso bɛba no na wanya mmoa bebree. Enti deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ne sɛ asɛ ɔbaaɛ akyɛ still a moda so reyi. Mo nso a monka biribi ankyerɛ nti for see me deɛ twaa no pam no o. Sɛ moanya kakra a momfa mma no na monya ayi na asomdwoe mmra. Why? Maame mpatsɔ wo tie. Me tie. Ɛyi na ma na me yɛn bɔ retreat a ɛnyɛ ɛyi. Nipa nipa bi sɛ mo sɛ ɛ ɔpɛ yalefoɔ no afrɛ no ɔno saa na ɔno na wa nipa no. Bɛsi ne sɛ mi ɛyɛ boy na ma fɛ sɛ obi sɛ. Fɔsti baabi a ɛhefa na wowɔ network no nyɛ koraa. Maame mpakyɛ ɛyɛ. Kasa me kasa ebreki breki saa deɛ woka baako koraa ni hɔ a yɛte o. Ɛyɛ asɛm o. Hello. Fɔsti kasa kasa me ɛhwɛ. Mhm. Me bɔ repeat no ɛna ɛna ne sɛ ɔyɛ obi sɛ bɔɔl na yɛbɛhyehyɛ bɔɔl ɛde no ama no nti yɛ ma no saa na yɛ ɔne na ɔsɛ bɔɔl no na me sɛ saa. Abigye abigye adeɛ a ɔreka no yɛnte yɛntumi nyina wei so mfa nka sɛm bia baabi a ɔwɔ no nyɛ mo mo yɛnyusu mobile phone aka ɛyi nso monyae wei ne yusu na monyusu mo phone koraa fa mfrɛ no meɛnhwɛ why bia na ɛno deɛ Da no bi a wode iPhone ketewa yi esi emu da hɔ kamakama. Wo deɛ mom yɛntrɛ no nhwɛ. Na wei vagabonds. Hmm. Abosom abosomfo ntrɛ a esisi nipa wei ne. Hey. Nipa kyɛw ahan. Oketeku dade yɛ ntrɛ. De mo ti abosom eh phone duru ha. Nipa kyɛw. Hello. Hello, maame. Ah, ɔbaa Faustina na me se sɛ wo abrɛ a ne ka. Ma me nkasa wae. Yo kyerɛkyerɛ mu. Me mbɔ ne repeat. Ɛdra ma nkɔ adwuma na me ma ɔmo bɔɔ ne repeat maa me but ɔmo obi frɛ me anadwo bi a ma da sɛ ɔyɛ nipa sɛ ɔka kyerɛ me sɛ sika no yɛse yɛne ne kɔ hospital ɛna ɔse o ɔwɔ obi ɔbɛyɛ ama no na yɛgyaa ne kwan wɔ ATV ɛna ɔkɔɔyɛ. Ɔkɔeɛ, mewɔ hɔ anadwo a ɔfrɛɛ me sɛ akɔ ɛɛ nipa no a ɔkɔeɛ nka ɔkɔku no. Ɛna me sɛ ɔkɔku no sɛ sɛn nti ne sika no wɔ he? Ɔse a ɔmo agye wɔ ne nsam. Na me sɛ wow. Nti last week mada anadwo na yɛfrɛ me sɛ obi sɛ ɔhwehwɛ boy no na wama ne sika. Not knowing sɛ ɔno ara na wadane ne ho nipa no. Ɔno ara na wadane ne ho nipa no ɛna wɔfrɛ me. Nti mankɔ adwuma ayi na me sɛ ɔmo mmɔ repeat ɛmfa ma me. Ɛna ɔmo bɔɔ repeat. Me phone no koraa ayifoɔ blɔke yɛ ayi yɛka ne sɛ ayifoɔ ɛ hijacke ma me kɔɔ MTN. Nti ɛno ɔfrɛ me na me se mehwehwɛ no. Nti ɔmbra na deɛ nti ɔyɛ saa no na yɛnka. Nti meyɛɛ sɛ nka ɔmbra ɛndɛ week. Bisa no sɛ mmerɛ a ɔfrɛ me ma meka deɛ na ɛkyerɛ na na mehwehwɛ ne Fausti number mpo masa Fausti afrɛ no. mepaakyɛw o, ɔbaa mo hɔ kɔɔɛ no ɛnyɛ abosome bɛyɛ sɛn ni? Mepakyɛw se. Ɔbaa mo hɔ kɔɔ ɛnya bɛyɛ bosome sɛn? Ɔbɛnya bɛyɛ 5 months. Na Five mo ka months. kyerɛ. Na sɔfo bi na ɛde ne ma no Ae, movement. enti na mo Ɛna ka kyerɛ ɔbaeɛ. no sɛ ɔɔkɔ no, mobɛkɔ so abɔ deɛ ɛbɛsi biara, mobɛfrɛ no anaa? Daddy mpa maame mpakyɛw ɔse daabi yan yane no anka agreement biara. Oh, ɛneɛ sɛ neɛ deɛ ɔɔka yi, ɛneɛ na ɔwɔ case kakra o. Because ɔno pɛ Ɔse sɛ ɔkyerɛ sɛ. daabi tie maame tie. Me mankɔ adwuma na ɔmo nnim sɛ meba na mese meka kyerɛ boys no sɛ ɔmo deɛ ɔmo nhwɛ me programs a mayɛ sɛ mayɛ program a mɛtumi abɔ repeat ɛna once pɛ na mebɔɔyɛ. But ɔno according to ɔno no ɔse da biaa mo bɔ Me nkurɔfoɔ frɛ no da ka biaa kyerɛ no. mewɔ life so mpakyɛw kɔ me Facebook na kɔhwɛ mase dɛ nie da biaa mewɔ life so week wei na mankɔ adwuma and eh, Tuesdays ne Wednesday ne Thursday na meyɛ show. Okay Fosie To cut everything short no, ebia genuinely woreyɛ ade papa na afei ɛbɛwie aseɛ ne yɛbɛka bɔne afa ho. Deɛ wanya biara frɛ no na fa n'adeɛ ma no na monyae nya gyae bɔ because ɔbaa meka kyerɛɛ no sɛ ɔbaeɛ no ɔtuaa airtime maa mo sɛ momfa nyɛ adeɛ ma no ɔse daabi Daabi. ɛna mese ɛyɛ mmoa ɛna moboa Me na ne ɛm no sɛ tenaa so koraa for so ayi one week. communication no na Na me sɔfoɔ no, memaa sɔfoɔ no bae na yɛdanee sika no ma no wɔ ahwɛfoɔ nyinaa anim. Mepaakyɛw Fossey sika sɛn na mode maa no no? Mpakyɛw 5,000. Wɔse 2,000 na mode maa no o. Wɔse 2,200. Mɛfrɛ asɔfoɔ no. Mepaakyɛw ɔwɔ ha, ɔwɔ ha, ɔwɔ ha, ɔwɔ ha mpakyɛw ma me musa no Ofori. Adɛn na ɔma ma 5,000 ɔm sɛ ɔma wo 2,000. Meka ɔsoro ne asase sɛ sɛ ɛyɛ 5,000 ɔde maa me a, mesi lɔre kwan no so a kaa mmɔ me nku me. Me papa funu adaka, me papa funu adaka, mfa no a Sɛ mekɔ asɔre ba meka antoa nneɛma. Hey, paakyɛw. Mekɔ asɔre ba meka Mepaakyɛw, antoa paakyɛw, nneɛma. paakyɛw, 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 paakyɛw. Mekɔ asɔre ba meka Mepaakyɛw, antoa paakyɛw, nneɛma. paakyɛw. Ɔda, ɔda. Mepaakyɛw, mebɔ dua wɔ ha. Wafa Bible so akɔ second chance, mebɔ dua. Mami. Mesan ma ne lɔre fare wɔ ha, maame, mesan ma ne lɔre fare na ɔde afa kaa kɔ ne kurom. Mepaakyɛw, maame Fɔsi gyina so ɔsɛ obusu asɛm ofoli busa no. Mami. Yes. Mepaakyɛw, wo so wo maame 50 million. Yɛma 5,000 meboa. Wo na ama me 50 million. Yɛma wo sika no bi ansa wo ba wo sa bɛgye 3,000 de ka ho na ɛyɛ 5,000 meboa. Da bɛn na. Wo kɔ mema wo lɔle fare. Wɔ wɔ lɔle fare no ɛyɛ 1 million na de maa me. Wo ba obiara mema wo 1 million meboa. Second time wo ma me 700,000. 70 70 cedis. 70 cedis. Ɛna nurse no frɛ me sɛ kɔm de me ɛna asan ne me 1 million sɛ me na me so na ase da wo de gye 1 gye 1 million. Ɛna me baa ɛyɛ 2 million 2 million 2 million 2 million 2 million saa. 2 million 2 million dodoɔ sɛn. 2 million 2 million sɛ me check yɛ na ɛyɛ 2 2 point ɛyi 22 million. A wɔn de ama wo 2 million 2 million ɛna cash ankasa wɔn de hyɛ wɔn nsam sɛ sɛn. 2 million 2 million ɛna cash na ɔde hyɛ mi nsa no, ɛno yɛ 1 million na ɔde ma mi sɛ mɛ oyi o mobile money na ɔsɛ gyina fa. Eti sika na wɔn gyegye yɛ no nyinaa, yɛnhyɛ da mpagya sika bɔɔko bi anhyɛ wɔn nsam. Daabi. Eti 22 million kura, 2 million 2 million wɔn de ma wo. Ɛyɛ 2 million 2 million hyɛ envelope mu na ɔde ma mi na mi tia mi sɛ. Aha kyerɛ sɛ na epom. Asɔfo a wɔwɔ mpanyinfo a wɔwɔ yɛde ma no wɔ ATV live. Saa. So mo bɛtumi akate video no na yɛde ama me a na me ma ɔbobɔ ɔno ankasa ne last number hyɛ akyire, ɛbobɔ ne number sɛ obi hwehwɛ no a, ɔmo frɛ saa line no, bisa no sɛ meboa. Ɛnɛ mpatsɔ, onipa na ɔde hyɛ envelope no mu no, ɔmo bisa nipa no. Ɛne ɔsi deɛ ɔde sika no hyɛ envelope no fɔ si mu musa no. Maame, sɛ yɛ na ɔde akɔyɛ movement foɔ no o. Okay. Ah, wakɔ movement nso. Ɔyɛ korɔmfoɔ. Oh, dabi dabi dabi, Fɔsi Fɔsi, mɛ nkasa. Mɔmi mɔmi. Fɔsi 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 Fɔsi, mpatsɔ nyabotrɛ nyabotrɛ. Ma yɛn fa asɔrɔ yɛn fa nkosua nto no nsuom na mi nsuom ne yɛn bɔ dua. Mi de mi mo dua wɔ hausi abɔnten akɔfo akosua kɔmɔ na akosum. Mepatwɔ, Fɔsi, etie mi, wo maame tie mi, ɔba Fɔsi. Maame. Mesrɛ wo, kakra bi a moanya biara no, fa ma no na gya yi na nya wo peace, why, mepaakyɛw. Maame, me kura me mbɔ ne video. Mankɔ adwuma last eyi na me so yɛ mbɔ. Me kura me wɔ kurom. Wɔn sɛ mi video bi kyerɛ wɔn anadwo na wɔn yiyi o. Mefrɛ no po sɛ mehwehwɛ no. Bisa ne sɛ nnura me ne na. Ɔsi ɛnura ɔno wakasa. Ɛyɛ ɔyi program, ɛyɛ mi na mi frɛ no sɛ adi na ogu so na ɔsɛ oo o de twa so na nka ma nfrɛ na nka ma nfrɛ. Ɛyɛ mi na mi frɛ no sɛ mɔmɔ mi ugu so na ɔsɛ otwa so twa so na o deɛ ma pɛ bibi kakra na bɛnti ka ma nfrɛ mi kora mpo kora na nka ɔno kɔ nfrɛ mi, ɛna mi de frɛ blada sɛ. Mesrɛ wo, Fɔsi Fɔsi, mesrɛ wo a, ai Fɔsi, wo deɛ meyɛ ntwa. Fɔsi Fɔsi, me ma me ma yɛ nwie na wo deɛ mesɔle a mɛfrɛ wo, why, paakyɛw. Ofori, nyabotrɛ yaleɛ ba na nsɛm pii aba. Ibj, mede ayi bi asɛnde wo. Obi sɛ ehu bones man a obetumi alenke Sadiq ama yɛwura Ibrahim ama ma yɛ, nti wadaworoma de ho dwuma ma yɛ, why. Ofori, nyabotrɛ, nti wofiri ne na baa yi? Fi akyema safo. Ɛna nɛ wobaa yi nti wodeɛ nyabotrɛ, ɔse yɛwie a memfrɛ no, nti mempɛ sɛ mɛsɛe wo mmerɛ. Ɛnyɛ 50 million. Wodeɛ oh, Movement TV hɔ no nso wokɔyɛ dɛn? Movement me kaa sɛ meka sɛ bla wɔ phone bi wɔ Movement TV. Ah, nti ɔno na ɔlenke wo? Ɔno na ɔmaa me 50 million. Eti wagye 50 million Movement TV? Bla phone na ma me 50 million. But wokyerɛ mu no, wanka hɔ no. Wɔn sɛ meka sɛ na me ne bla phone, nti anti Movement TV na ɔmo de me ma. Sika na ɛwɔ mu no deɛ, wanka. Nti ɔno na maa me 22 million, ɔno wama ma yi. Bro Ofori, 50 million no, wo nsɛm no asɛ ebi nhyɛ da bi nsisi so. Maame Ofori, wo kyerɛ mu no, wo ka sɛ Bro Ofori na ɛnam so na ehu wɔ sɔfo no. Ɛnam ɛnam bɛɛ 50 no ɛbɛɛ mu no ɛwɔ, wanka. Ɛnam bla of that wey ni yɛ Movement TV na ɛde maa mi. Ɛna ɛde maa mi. Ne kyɛ sɛ wakɔ Movement nso ne ama wo 50. Movement TV na ɛde maa mi first sɛ mi hia 1 billion, ti Movement TV na sɔfo no pie na sɔfo de mi maa ma that maame first no. Home so mepatwa mɛkɔ Canada.